yebunu kofa kopiem ewo Achiase mansirinim na ananu ada ena ne yababeto adwa se abanyi ade ato mansi kropo na afensu nkrotoa aban na musifo nyina nim esa wo mo nhwe ema ahunidie enye ade baako a ebedo makoma so ewo wo mo dwumadi a wo mo adie mu na enumuo no ena nano memenda ye atwamu yi empanimfo tutu ana kokopiem wo ewo Achiase mansinim na ahunidie ho dwumadi a wo mo de sese so no ene ye wo mprapra montenso etete gates ahodo mu a na eye nikapa na enamso ama yewra Robert Kwesiamwa wano ya enkane emlase badwani adema adesia wa Achiase abato mpeso aso na ne wade no baji dwumadie mu ama ne ye kama nanumuo eno ade tudwa se wama yama na yefe na mum no ma wonkase wamunya ne nanu omunyai ebra no wo msisi dwumadie bia etisei na emuama krom ntise nwan wuyi nyamesompa everywhere onidie na ewo ho ebra yewura Kwesiamwa ene nsamtwefo atwetwe nkomo nsem ode tudwa ebinie. Very impressive, at least the first of its kind in the Nepal, the planners Abasu. Now the America to us on the set. We am CC and we need someone and Yakua. As I said, a year bipartisan, no party, by who and GP4, by who and DC4, but the person next time. Nipa and one more panicasi. Na yewura efie obia sese no you go around the street in there who say clean there but who branch ko kakra no say enye efi wo kuro mu papa iti ya yankasa ye muwa ye na ye ni ehuni na eye mayara yemba kabi wa ni say party for no a mo organize wo di we buy o my yard wo dey yo want to ask media meeting campus me and na watch them occasionally as I say yes sir adie na ya di sesi ya ma na be chaya re be ni adesu that was just waka mabroso in the sense that it one crowd and there were tankers now we sama never would be partner the idea no one are corrupt or must send and a mass tankers is but I know yes as I said what to be keep as how they told her as yet it's branded your money you know first enti ankane mlase badwani de madese wo Achiase abato mpeso aso onumanyamfo Robert Kwesiamwa enne ahunidi adwumadie yase ode nsam yi atudwa na ekrakra mu na ban na musini onumanyamfo Solomon owusu brako enso ade nanu di nsam atudwa na wagem se wamanfo na yama na yefepa na ombekoso aso munkran se dwumadia etise yie no ebra no no obesese na womedo mo hagim na ayekra behwe amakromu atenwan ene yenhyehyeye ya wadigu akwam esemoto bia ntu ka bia ntu afenso no adwadifo yi enyade a wo bia bakwasese ne niema womudi so amadwumadie yi eya akono Achiase district in Asi amada Achiase constituency in Asi and mo nyina mo nim say na daroma yenyina yewura his excellency president John Dramani Mahama ofu akonana na declare say first Saturday of every month national sanitation day na daroma Achiase district so dey happen na yedi nyoma ebu akon so a we na first one I organize it na se mo akasa mo hwe se na proni nyina obi epie aba ye ejuma we na je say efe manobro so etimeda Achiase district ni ase especially Achiase pro na akasa ene no amona ye na ma sha ase ye na mo yes a clean up exercise we say ye ma mo ti ase say from anopa 6 to 10 say anopa 6 to 10 no store bi mbie obi anko efuo mu gragia bi entu moto bi entu trotro bi entu taxi bi entu yami adam mo so if you for so be a dancer it is am I in sa pepepe ama ye ma na bro so
nti no yɛda amase pa nyame hyira mo say assembly no I Achiase district assembly meda no no yɛtotɔ nyoma bebree Sophie Sekan prayer Wellington boot nyoma yɛde hyɛ nse enso no kra wɔ hɔ no sɛ na yɛmpo yɛ nidi de sɛ nipa bepu abase nti sɛ nyoma na yɛtɔ no kra no sɛ esua nti we no kra hyɛ me kra sɛ the next one na yɛbɛ make sure sɛ nyoma na yɛbɛtɔ no bɛdɔso yie pa nti saa na ɛkɔ yɛtɔ nyoma pa betumi aka sɛ assembly no bylaws ama adwuma yɛyɛ wɔ so obiara de me hugim wamba asotwe wɔ enso mɛka sɛ we akɔyɛ die dikin de yɛde obi abɔ ne bɛden ɛbɛkyɛ no emom no die edi hɔ no sɛ wohu sina we kɔyɛ ayɛ fe enu yɛ fitu a wɔ sɛ wankasa de tu ho fo sɛ na me ankasa me wura yɛ former MP kan no sɛbi we nyɛ politics na we ne yɛ ya na esiesie yɛ ho sɛbi obi mfiri beebi a mbesiesie mpɛso aso yɛ den ɛma wa na obesiesie mpɛso aso the next one no sɛ be make sure sɛ abamofo wa na be make sure sɛ laws no be very strict as me as a district chief executive President Mahama Adebapo Kache MMDCs me say obe mark here based on sanitation. So me as a district chief executive here, mo nim say na meti here. Me hwe say amudie any sanitation issues e wa Achiase district no ebe ka be hwe. Because me no me ya de bia me pese e ho te na ye kama. Enti say na ma start no saa na ebe den ebe koso. Bible ye nyina e wa ha ni nyina no em say o hwe Ghana memu ana say o hwe Achiase district ye nyina obi a wo so obi e Kristo ni obi e Muslim ni obi susu ni na no maso saa so ni nyina ma ya te asese se odu hu ni ya na Nyankopon ye den ebe ho na Bible no say cleanliness is next to what godliness enti no eba no amusese hu sempo dia hu ya say ebe force say be sesi hu Ediabusia eni ayekwatie yeyi aya onumonyamfo Solomon Owusu Brako wono anu oye aban na musini amadesia ewo Akyem Achiase mansirinim enu ode nsam yi atu dwanti ahonidie ene aho dwumadie no womdi ya pa wenye die dikan wo beto kwaso aye na ama Achiase mansiri no emu ate